Akyɛ ɛnɛ da yi so ma obi biara akye wɔ bi a ɔwɔ ɛda Nyankopɔn ase bebree sɛ wakɔ so abɔ yɛn ho ban ɛde yɛn kɔ ɔde yɛn ba hwɛ yɛn awofoɔ so mɔma ahoɔden sika ne nea yɛhia biara a wɔte bi de boa yɛn ma yɛn so ɛyɛ abɛɛfo so dwumadie anaasɛ online learning yi yɛtumi so yɛde ɛho hyɛ mu megye di sɛ obiara ɛho yie yɛda Awurade ase sɛ na mo no yɛahyɛ adesua ase ɛfa yiw ne daabi kabea ho na ɛnɛ da yi so yɛtoa yiw ne daabi kabea adesua ntoasoɔ no na sɛnea yɛdi kan ka no yɛahwɛ atwerɛwode aba baako that is single letters and then yɛtoa so na toa yɛtoa so no yɛbɛhwɛ atwerɛwode abien ho adesua nti wɛ sɛ bɛma w'ani akɔ nea yɛyɛ so na ɛbɛtumi aboa adesua no yie paa nti yɛtoa so yɛhwɛ deɛ ɛdi kan a wɔ nsa nifa so wɔ soro hɔ tokuro mu hɔ no wobɛhu sɛ wohu do ɛne wɔ a yɛaka bɔ mu do ɛyɛ d ɛna wɔ w a yɛaka bɔ mu ɛno woka no mmienu bɔ mu a ɛnyɛ do na ɛnyɛ wɔ bɛyɛ dwe te sɛ na wodwe ankaa dwe nti yiw kabea ase no yɛbɛhu asɛmfoɔ bi te sɛ dwene wokɔ da bi kabea ase a wobɛhu asɛmfoɔ bi te sɛ dɛn enwen yɛwɔ dwiri anaasɛ dwiri te sɛ to destroy anaasɛ to demolish nwiri nti dwiri yɛkɔ da bi kabea ase a nwiri yɛ sɛ nsɛe no dwa te sɛ deɛ wodwa bankye nwa borɔde no sɛ wate aseɛ nti deɛ di ka ne yɛ dwen enwen dwiri nwiri dwa nwa saa pɛ ɛna yɛtoa so nti no abebiara a yɛbɛhu sɛ do wɔ ɛyɛ dw ɛdi adeɛ asɛmfoɔ anim ɛwɔ ɛyɛ ɔkasamu anaasɛ egyina ne ho so anaasɛ kwantenkorɔ ne yɛsɛ fa kɔnda bi kabea mu adeɛ wɔbɛyɛ ne sɛ ɛyɛ do na wɔ no wobɛyi ne mmienu afiri hɔ na wode ɛyɛ do no wobɛyi afiri hɔ na wode mmienu abɛhyɛ do no anan mu na aka wɔ no ɛne nea ɛka ho no nyinaa ɛtu bɛfa yɛyi di no a ɛwɔ dwen no afiri hɔ no yɛde nn mmienu abɛhyɛ hɔ nom ɛyɛ mmienu abɛhyɛ hɔ nom ɛde kɔ ne daa bi kabea mu saa pɛ nti yɛtoa so nti yɛhwɛ a yɛhu gyi ɛyɛ gyee ne wae a yɛaka bom ga ɛna yi ga no ɛyɛ gyee yi ɛno yɛ den wae nti gyi kasɛ gyi nti gyi yɛbɛtumi ahu adeɛ asɛmfoɔ bi te sɛ gye gyae ɛne nea akeka ho bebree nti yɛhwɛ a yɛdi ka no ɛyɛ gye wobɛhu sɛ g yi ɛyɛ gye wae na di anim na saa gye wae a ɛdi anim no yɛbɛtumi ahu sɛ ɛkɔ no da bi kabea no mu a abie bɛfa baabi ana gye no wɔ no ɛma yɛde kɔ ne da bi kabea nti ɛbɛyɛ enye gye sika no enye sika no gya hɔ nya hɔ gyae stop nyae don't stop nti bɛhu sɛ baabi a gye wae baabi a gye no wɔ no yɛyi gye no ɛfiri hɔ nom na ɛde nn ɛbɛhyɛ hɔ nom so wate ase ɛti wo sɛ gye wae ɛwɔ twi mu ne di asɛmfoɔ bi anim a phonetically no sound a ɛsɛ ba wɔ tirim yɛ dɛn gye na wode deɛ ka ho no
nso sound ayɛ dɛn aka ho ma watumi abɔ asɛmfo a ɛwɔ hɔ no so wate aseɛ nti yɛhwɛ bi wo sɛ h brɔfo ma nka bi wo sɛ h ɛna y but sɛ yɛhwɛ ɔtwerɛpɔn no so a yɛhu h a ne twi mu ɛyɛ h ɛne y a ne twi mu nso yɛka no yi nti woka bɔ ma bɛyɛ ɛwɔ twi mu brɔfo ma nka yɛde sh ɛna ɛbɛba ne saa baa ha no h ɛne y ahyia pɛ ne nigye no ɛda ne kɔyɛ tabi biara a wobɛhu asɛmfoɔ bi ɛwɔ twi mu a ɛyɛ hy ɛdi anim no na ɛsɛ yɛdɛn te sɛ ɛwɔ asɛmfoɔ bi te sɛ dɛn hyɛ nti saa asɛmfoɔ nyinaa mɛka sɛ hyɛ a wobɛfo wataare no wayɛ dɛn wahyɛ nanso sɛ yɛhwɛ deɛ ɛbɔ ne bra n'asɛ ne Daabi Kabea mu a ɛbɛyɛ dɛ hyɛ atade no hyia maame no nhyia maame no hyehyɛ twerɛdua no nhyehyɛ twerɛdua biara hye nwura no nhye nwura biara so wate aseɛ saa pɛ eti yɛtwa to a yɛhwɛ ɛwɔ ɛyɛ atwerɛde abien ɛne gyeeyɛ no mu no ɛwɔ yiw ne Daabi Kabea as adehwɛ mu no ɛyɛ k a ne twi kasɛm yɛ k ɛna yi a ne twi kasɛm yɛ dɛn yi nti ky ɛne yɛka ho asɛm no na sɛ k ne y ahyia ɛyɛ k ɛne yi ahyia ɛwɔ apem twi mu anaasɛ twi kasɛm a ɛnyɛ k yi ɛntumi nka k yi no ɛyɛ ɛbɛyɛ kye k ne y ahyia bi a ɛkyɛ nti wo sɛ k ne y bi asɛm bi mu anaasɛ wɔ asɛm bi anim ana n'akyi a anigyeɛ sɛ ɛbɛhɔ yɛ nti wo bɛde bi wɔ de di kan na Daabi Kabea sɛ kyɛ yɛtɔ so abien yɛ dɛn nkyɛ kyia nkyia kyi nkyi kyɛ nkyɛ nti kyɛ aduane no nkyɛ aduane no that's share the food don't share the food kyia maame no nkyia maame no greet the woman don't greet the woman kyi nkyi kyɛ nkyɛ catch the ball kyi bɔɔlo no nkyi bɔɔlo no don't catch the ball enti ɛnɛ dɛ nso wei yɛ adesuadeɛ a yɛde ɛtwa to koraa wɔ yiw ne Daabi Kabea mu wɔ yɛadesua a ɛtɔ soɔ no yɛbɛhwɛ sɛ yɛde saa nsɛmfoɔ yi bɛkɔ akɔyɛ ɔkasamu ahorow na atumi aboa yɛn sɛ abere biara a yɛbɛhwɛ sɛ yɛde saa nsɛmfoɔ yi bɛdi dwuma no yɛtumi ka yɛtumi twerɛw yɛtumi aboa yɛn adesua baabi a wɔ biara no hwɛ sɛ wobɛtie ɛyɛ video a yɛde bɛto ɛyɛ platform no so no ama watumi atumi awu na wate aseɛ wowɔ asɛmmisa bi nso a yɛhyia wɔ live class a na wode aba na menhyira bebree ɛyɛ mo kyerɛkyerɛfoɔ owura yim mekyia mo ne mo busua nyinaa nyame nka mo ho bye bye